ahombo papa eye chen ayaresa ankromie no yenti e kasa ne se ene hwekwa abaifo di nipa dasani e fa so wadu se abrabo de me bo madwuma se me ye ni yi enso kapreti mi ntomi nsem bema mne neti oba mne neti me so ni yi enso onhu kura bo se sabio se be nyado ono oba ko neti eno nte India spiritual doctor ka chose ment na se itu kwa ko India mam ni ko di suamu ene ntete e de abagana mu e de boado for native for 80 ndi se woti wona wo ba wontimi nkasa wontimi nante edru sade se form yese ensu baba eso enwa professor autism ba chemu bia de nte wase wodi anse fa bra be pim India spiritual doctor so e wo kuma se ahima kokobi 18 e de ye ya wada efiada memenda ene kwese ne trans anokwase ne se edua no bia bo e ye duto ana ya agbalagba na se etubi enso be no de bo odua e ya pepe akonodi e ye bochirwa ana se ndoko ana se odi tongo bomu ana odi ekukula ne bo odua ana odi boru ana odi enso be ne bo odua India spiritual doctor so pa ye no betena se ya ne wum bia ne aye ne dia ma se nipa etiasia nipa ense ana se nipa owonti ena sebe so sebe nyado emwa ho no tumfo yakopon ne de fa nipa so ma ne de boa ne yonko nipa eni te yaka che nyina ni se e be na agudi wo fi umami ana se wo fa wo sun ni na wo sun ni no se me be so esi asun bi die me ni hwe de ma no o se me de ejapade de che no de mo me so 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 ngo de ma no wantimi wanhia ena o ja ko yi eno nti de bia beda wo sun no ba che se agudi e sha sika sha agudi e sha wa ya wo sentimi nka yenda doctor ka che nyina ifo aye ba ko pese bra ne no ntrase ska ko no ho nko ade a ye be yimi ade ama na busu na di na fa ho di etime aba obu o so mo bo de etime tu ade ndi aba fi ne mo ade na etime mo ntime nhira so mo program na nhira so ama busu na oba India doctor o kuma se ahima kokobi 80 ma otumfo nyakopɔ adaroma e be nhira so ade ama e be dia aye pepe ade ama ne ya ka che onye wo e ba wo ho ana enua ana busu na adofo bi wo ade e fa se kro no fita just one fan to akola oba ana wo fa sinti ade chiro na masembere maso wonam committee chairman so wonam sofo so wonam ahemfo so patch say de bia kwan ko fa sande bro India doctor say bro bia na nyine ni nyon na ros no won say sam mofra no a ye tuntuntu ana say tintinti no o ka so o memre India doctor nche won timi ma de mo ne de ni yan say na tare a wo hye a won sie baba be pim otumfo nyakopo be fa ye so na bia e boko e de na wo ba wo fa simo se na meka na se ensanom pa ensanom oboa onu so kura na wo boro bia India doctor say men ha ho be fa ko chinchini be fa ko na ti ba bia bra India doctor say o kuma say ahima kokobi 18 eda ya wada efiada memenda enda kwesiada edambo akasakasa ana se kuru bi na tu do fu bi kimfie bebre mo ya say kuru na ba ifo twitwa so na aba ifo de yakania aba ifo de ure aba ifo de yedia no e ma no e ha ho ya ka chu nyina ni se odi bra be pio India spiritual doctor so e wo kuma se ahima kokobi 18 you do I say love me alone oni oba na tiwo oni be ma na tiwo odi na su adwuma odi na ko school na ni wo so bibi oba so nya ni sai so nya ni tipendia India spiritual doctor so ka chu se odi ma na ha you kuma se ahima kokobi 18 e da ya wada fia na me nda na ko se ni didwuma e pa cho me say you do I say be ma no na oba no be don ko love me alone come back to me ebia no ba ne tena na be ma ne tena no onye nhu se aka me se nya me yira na me se nya me kuna nka me pe uko na nti anye ye still uba India doctor nche be hwum nyina ne ama ye hwum de motumfo nyakopo adaroma be ko ne apepum asibe ne de ama na o se tima kan wo na so se tima ka wuku mo trase asudi be ma o be ma wu enye adwuma sabe kotikrawa utimi di na so ntimi mu uko so ne de nkwa do ntimi ni but India doctor to inside for say for more than a spiritual marriage and never be there so basa wo any yare wo any problem India doctor say for that be glaucoma cataracts and I say ABS scar and abaso ni so ibisi India doctor say number no 0240 553682 if there is no son akopem no twibiara the trust say yesunsun pensem mu edi ne kan na person nya dade na utie ne ne pensem mu ne chire ne sua ne ma na opedi hundia say se o ko to se penimu bi etu ne banana na nafa na transfer for dia to ko bibio and te fie da nwire no so ko pe nwire no twe no a e be ko e be trust yesunsun pensem mu bia e wo kuma TV e be trust yesunsun pensem mu bia na de chia o ba bi o so o do how ana wa mane efa yo we can not for a yemoson. You will be a aqua baby.
edeba Kumawu television Kumase ahojo aha eni butua yedi ejuma wohwe obre na nwotwe abapa wosima ediasa enso ewofia ene eye okuada yasanso atrase wonim se edu kwada se transia eye time with India spiritual doctor India wofia ha waginegwa enchebe kwa nchen kakomara kwa ba na hwe screen so eso numbers nyamiensa femu bako efato yedi nkomo wia na wafre India na haubi obia ntoboase na oni ni hunkobo na dia chia foni chemu ahino akokobi 18 mu deko na ha no kopa no pumasibre netimi aboa wo pa medical aka chewo se ahino akokobi 18 mu unsani faso signboards wo anipa se dem awia dem finfini follow arrow no wanim tente so hona India spiritual doctor butua obo adwuma so dia aboa Ghana Kumase eni asanteme nyina anopa no so edikosi enwumre nonum na okakwaje na home Kumase ene oboase kwantempo so so na me no eken eda ya wada efiada memeneda ena kwasiada eda ya wada efiada memeneda ena kwasiada na India spiritual doctor wodi de juma ewo na so ye honum enya asem ketwa kra eno tinti mediga kacho India transe ya frame baka yoko menyankopon ne so fiti samre kwese no nkro bebo apamu die a time with India spiritual doctor nkomo ende ano dene se yebedi nkomo India so beto eboase ede yewura mu pa na yenu na chi no yehu ba bia ewo se de ti efa na ye ha no yakope ano pomasibre edi ni biom ye frem baka yeko mi twa me ho abasisi a beba ye beto aso twa me nko ba bia for India spiritual doctor na motenken ben fi bebre na dodo na temenka na de ba kwa ne hu se ayin bebre o na meko china meko ne meko ne china meko ufia be fo na dada no ntu ntimi ma enu tina ma bra bono epi so dia ma enti e ka che se India spiritual doctor papa bi o tuko akọ India man wa ko gisue hu ne ntete na be pie mu Kumase ahima kokobi 18 e di dwumadi sonko de boni pe bie be ba yenchen eye eda eye ya wada efiada memenda ena kwesira tini e ka che won se wa ho ba mbosem enkoyi ye ka odwuma sem awaresem ene ma ya basade ama ma hu ne onya abrabo no ayo se no maduru ni wa o se pe be nefa etu ntimi ntwa ni India spiritual doctor ka che onya ne se wo de wachinchin 190 na ne ma ntimi nkoyi ma odia brabe pie mu Kumase ahima kokobi 18 eda eye ya wada efiada memenda ena kwesira ba cho pitie ne tini ebia meka ahobambo papa eye chen ayaresa ankromino denti ekasa ne se ene hwekwa baifodi nipa dasani efa so wadu se abrabo de me bo madwuma se me ye niyi enso kapreti mi ntomi nsem bera me neti obam ne neti me so niyi enso hunku ambo se sabio se be nyado ono obambo neti eno te India spiritual doctor ka chose ment na se itu kwa ko India mam ni ko disu ehunu ene ntete e dia bagana e de board of 80 for 80 ndi se woti wona wo ba no ntimi nkasa ontimi nante adru sade se form yese ensu baba eso enwa professor autism ba chemu bia de nte wase udi anse for bra be pim India spiritual doctor so wo Kumase ahima kokobi 18 ede ye ya wada efiada memenda ene kwese ne trust anokwasem ne se edua no bia bo eye duto ana ya agbalagba na se etubi enso be no de bo odua eye apepe akonodi eye bochirwa ana se ndoko ana se odi tongo bonu ana odi ekukula ne bo odua ana odi boru ana odi nso be ne bo odua India spiritual doctor so pa ye no betena se na ne wo bia ne aye ne dia ma se nipa etiasia nipa koya ya sanso aba time with India spiritual doctor medical kacho say India waje na adwa mami ko ne nkyere mekọ na kwa aba na fe yeni enkomo India memwajo emu akwa aba ya kwajo ibia boko de ami adom no mompa so ni so agugu kama enye easy o memwajo say from baby ewu ene boni be koso ho boni nkoso bia kwajo ana say boni wo mutiri sa amanfo ne beda yi okay kwajo say this time whether no emu ayeshi say is so bia ka say whether ne ho aba amanfo ko wo bre wo mo ho kutu sorry fum oh za fum po no mo ko bre nya sa me no onya to ho a what you say wada ade chen ho den we ni de eye secondary matter okay de kwajo nka ho oh mate na aso ye kwese nyame adom bibia eboko no kwasem ne se de bia me ka asem se eje se
wanya wadwene sɛ wobɛba ɛna wohunu ne ɛkɔ so ɛwɔ yaso amanfo bebree fifiri akyirikyiri ɛna ɛba na nhyira ka otumfo nyankopɔn sɛ obia ne wɔ waba ama ne nsae dɛ asi fam menyɛ otumfo nyankopɔn deɛ nanso so mebɔ ho mmɔden sɛ nnipa bi ade ne haw nya ba pɛ wɔgya ato wɔ ne kɔ nea aka no ɛyɛ ɛne otumfo nyankopɔn asɛm ɛbɛyɛ ne ho ayɛ ne ɔsɛ yɛ biaa na kwadwo ɔno so wotumi nya ɛso mfa soɔ san sɛ ne sika pɛ ya na wonim ɔmfiti prɛko pɛ ehuru India doctor so yɛ mmerɛ bi obi ɔbɛba biara na mekɔa ha na mefa ha na mekyinam saa ɛyɛ normal san sɛ bible kora ɛwom time a nyame ba ɛdane you know wine no na ɔsɛ ane nyame ba nsa dɔkɔdɔkɔ kamakama sɛ hɔ no amfa ama no ama ano nom nsa ba saa ahye yɛ fuma yi nokwasɛm ne sɛ ɛba sa ma ne nyɛ hɔ a wode asɛ wobɛnya gyidie akoma na wɔtu anammɔ aba India doctor nkyɛn na Nyankopɔn paa bibia bɛyɛ bɔkɔ ama ɔnya so ɛyɛ ɔbɔ adeɛ paa bibia ɛbɛyɛ bɔkɔ ɛni ayɛ ni nkɔmmɔ yɛpɛsɛ ho nsusu na ɛda ɛdutoɔ ɛne aduabɔ ntam medase kɔyɛ medase sɛ akɔfa saa topic yi aba ɛm sɛ bɛɛ okay yɛfa sɛ bɛɛ na ɔtwumi na ɔtwumi nsa yɛnyina yɛnim Ghana ha aduabɔ esisi yɛ efia so azinega de ne deɛ nam ha we de ne deɛ nam ha ɛnu nti de ne no aka makoma sɛ ɔsɛ duabɔ no yɛbɛkyerɛkyerɛ mu yi domusu kɔma yɛ yes ne yɛkyerɛ ɛkwan a duabɔ no fa so yɛ adwuma na yɛahwɛ adutuo so ne yɛaka abom na afei deɛ wote hɔ na sɛdeɛ honam si yɛ wo no adeɛ kyerɛ woturom kana dɛ waba India no hwɛ asoɛ kɔyɛ sɛ yɛka sɛ duabɔ a duabɔ ɛyɛ mmerɛ a obia yɛ obi biribi na ayɛ ne ya ne nipa no wonya no ɔbɛyɛ ne biribi atua ne ka na nso woni ho ahoɔden sunsum asɛm ne yɛka nyɛ honam deɛ woni ho ahoɔden wɔde bɛyɛ ne bi ɛde atua ne ka enti ɛkɔba saa na no wahae saa akorɔfoɔ no ama makɔdi dwuma ama no for example ebia ne mobile phone yera obi gye ne yere obi gye ne kunu obi afa n'adeɛ obi afa kuro bi esu asisi no onu obi ayɛ afuo ɔso ɔmo kyɛ nipa ne de nam ha nipa de afa ha sika akodi ne hɔ wɔtua ama no ɔso wɔntua so kwasiebo bi yɛ bɛmbaa bi ɔno ahwɛ a oni sika a ɔde nipa na ɛkɔ court ohuru nea ɔyɛ no ho ɛna saa na tie deɛ a na ɔbɔ mɔden apɛ wansi na kotokosua nsuo bi a onim na anasɛ tumi bi a onim no na ɔbɔ ne di na wakasa na ɔde abɔ tumi no nso ho sɛ nipa no so hia mmoa saa mmerɛ no ɔbɛsɛ sɛ nipa koro nso sɛ ampa ɔyɛ amaga etu ɔbɛyɛ na ɔde ama no ɛhɔ na di eduabɔ no ba na eduabɔ nso kwadwo so hwɛ mu a yɛwɔ n'ahorow bebree yɛ obi wɔ hɔ a yɛ nua mmaa no tumi tena ase wɔ adwaeɛ na ɔmo ahorow ɔmo ho nyinaa na ɔmo apɔ ɔmo to ase ɛne ɛhɔ yɛ ba yɛ asɛ awaresɛm mprɛsɛm mo sisie ne saa nneɛma no saa mmerɛ na saa eduabɔ no yɛ dɛ ɛtan ɛba ɛna yɛwɔ eduabɔ no so bi wɔ so a nipa no bɛtumi anante akɔ baabi ɛbɔ dua no ada sɛ yɛ nsuo so ɛyɛ bosom so ɛyɛ kɔnfoɔ bi hɔ ɛyɛ obi osunsum oni obɛtumi akɔ ne nkyɛn na wakyɛ na amammerɛ a ɔnyɛ no wɔmfa mmɔ dua ɛne ɛwɔ ne nipa no nso no ɔno no deɛ ɔnkɔ baabi a sɛne mekaeɛ no nsuo bi onim ne biara no obɛtumi de gota nsuo yi kura piti ɛto kura yɛde bɔ dua yɛde bepɔ bɔ dua yɛde nnua no bebree ɔsɛ yɛde ɔmu bɔ dua ɛhoma no nyina yɛde bɔ dua especially ahomakyɛm anasɛ ahomabɔne ne nyina yɛde bɔ dua na kwadwo yɛ no nyinaa nso so ato nkyɛn bi nso a yɛsɛ oduabɔ bi wɔ hɔ a de biara na meka ne ho ahomete paa ɛne yɛbɔ no wɔ nkwantana so four junction anaa nkwanta mmiɛnsa so ɛne yɛ hɔ ɛbaeɛ a ebia nipa ne biribi ayera na wɔpɛ anaasɛ ebia ne biribi akɔkɔdi baabi na wɔpɛ ne wɔnhunu saa eduabɔ no saa bea na dodoɔ no ata akɔ so ɛsɛ sɛ kwadwo woyɛ nipa na wotwi mu ne bɛtene yɛ pɛ wonante sɛ dɛn koraa bɛkɔ akɔto nkwantanan a bɛwɔne si 4 junction anaa nkwanta mmiɛnsa bɛwɔne si T junction ɛno nso so ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ na nokwasɛm no sɛ eduabɔ no sɛ mdi kan aka sɛ ɛyɛ mmerɛ a obi ayɛ obi biribi na wɔn sɛ otua no so ka na ma wɔn ni ho ahoɔden ɔde akɔdan tumi bi sɛ tumi no mmerɛ yɛ adwuma no ma wo na tumi no nso wɔn dan no a wohyɛ ne bɔ sɛ nipa asopɛsi woyɛ ne se yi a mɛma wo se na Ghana ha na Asante Memura no
ya ne duabo style bi amafo kwadwodwunu kwantase o se nipa space a mabɔ ne dua no ana masama na ma ho no me pa cho sa nipa kro no se wunya no afa ne ma ana so pichu su ne babi ana afa ne kunu ana afa na ade bi se fa das kwadwo be ya adwuma so be ya adwuma ye ho no bitimi jo ka se doctor Masia no ka de menti asio obi akokɔ na ade no ko di ni nsɛm ne ni abɔ ne dua na enya no esi den na me a memeti ba bi na etimi ka kyem se ye mfa me na ase nso ampa na ayeyi onim ho hwe enso no ebenya no adintia ni etati sa ne se ahonhom na wafro no wo mbe so mo ye adwuma ebia wo nipa ko na afre wo no wo buta nyina ne se nipa no se dua ne nyina what is ese ne babi e won kran won na ye adwuma e hwe fie no adwuma se wo mku ya mo se nku na nhye ne mo enu ntem se dua bo no ye mo ntine nsu no mu na kwadwo dua bo ba ku so owu an de emo asem kuro kito no mtabo se dua owu an na kokko ayira na ponche ayira odi bo dua se akokko no wo a wo wi aye sei ene de oni pro ba bo so odi bo dua se wo a wo wi bibia kwadwo ade na nso ye dua so ye dua eya na ko wi akokko no ba se akwansi bo dua se wo a wo wi bibia ampa so no ayena ko wi jam na metiwa na ja maybe kwa mababa sra na ke mi nsaka wo abetunie obedidi mi so bi e konde me akon so ya wia mi so minim mi si abodua wa chire e wa pere mi msa tu hawo ha mra ha de sam edua ne benyawo ene se mi hu ni se ne hu crowd ne bo se edua wi won camera wo eno tinye se camera sa ne yan no eno tire ma me mo se aduane a unim na se ana se efru ma me buchi aso ye chiri sa ne mani bebre na ye adwuma so ebenyawo enya no no kofa abo ne ba na ye adwuma ana ko je se oyi sa aduabo no so to nchen yo ana na aduabo bi wa eno so ye fani aye nua marum de tabo pa bibisi oni ni kunu ntemu a eni on fa kosuo enso bi onim na aboni di ai odi awo ni odi ai mi so onim na oyi sika ma oba bia enso asmasi enyawo ojo nso ye adwuma ebia na wi afi wo ye be me bi kwa na nye ompra but wo adamfo ba ana she na bra kwasi ene na me hunye o wo tembi wa afoma me aja so tu wo tun ayi ten ade ma duabo na nya sa wo ba aso nya ne mpro e ko jo dwunu wa so bo ne se wi sika mo ba bia e benya no so e ti duabo no o mo wo bebre o so ti ma bodu e bo na chinyi shu bi aba yin sei eyawodia enyamedia eyawodia enyamedia o sa eniye se yin sei se wo se eyamedia dia me bodu esan me ho no se enyamedia na wo de ba be hyem dia ne okọ awo so a sei ampa enyane dia okọ awo so obewu wow na se eyamedia so ewo dia na ne mada na asinya odia dia ena hweye na no ba bia so ana wina ne hu no koye sawo eduabo foforo koye obu hweye eduabo na wo bebre obi tinga isa wo kankan o sa me wo kankan ena efine ko hwe no wa nware udware a ensu asmesi kodwe benyawo wo se eduabo no size tie esa ba ko ho no sai man ne mema ne guess yae me wo se me mitimi oba na me wo de me yede me oba ben wo timi oba hofun oba ho kankan o twensuo die elu so timi de jewo sa ko fo ba bia omo sa wa nada style bi ho e manual tu ni ba ti so wo wa waleda de bia mema na nam musu se ya yo mate mi na mi giri se mi tutu ni ba o mo especially yo mo ade nche na ti sa o ne mo so unim na fi na no kro na ba ma bia anwale na ma sa ba ma ni diwa osusu asmesi e be ye adwuma ene so be ye adwuma ko ye se ma kan nua ma ba bro ba 50 different
ɛno di ne ɛsɛ yare bebree da nkurɔfoɔ so no dodoɔ na yɛ duabɔ na ekum wɔn india eduabɔ nyinaa ekum anase bi wɔ ha enkum ne mu ɛsabrabɔ edipɛnsɛ dipansi bɔ dua no okay obo aso bɔ dua ne sɛ ebi a mi bɔ dua ɛgya oyefunu yareɛ sɛsika bi a ɔbɛnya bi afa hwɛ yefunu yareɛ okay obo aso ɔsi mi bɔ dua ma odwuma ekura ne nyinaa hye okay wɔn hu adeɛ dɛ ɔhu yes ɛnso bɛtuma bɔ ɔsa obi kura bɛtuma bɔ dua ka kyerɛ sɛ wo mɛ bɛrima ne wɔn tena bosom eda kwadwo ugya na bɛrima wo efa wo wɔn sɛ menya basabasa ohun deɛ bɛyɛ no ayɛ basabasa eduabɔ wabɔ no eti duabɔ no ebi sɛn nipa abrabɔ esɛn nipa yie die ma ne nkɔ n'anim ɛna ebi nso kum na wɔn ɛyɛ ne ani taa wɔn bebree na yɛ kum no ɛna yɛ ne adwene taa wɔn so kɔsɛ na amanfo taa de ɛbɔ tia kwadwo yɛ obi wɔ hɔ a mini madam bi a meyɛ ɔmo adwuma ɔmo yɛ mmienu na ɔmo nam na da bi ɛka kyerɛ sɛ ɛyi wɔde wadamfo de ɔpɛ life o da bi ano ɔyɛ ne ti kamakama wɔde da bi ano ɔyɛ ti no basaa sɛ baasa na ɛyɛ ne ya wabɔ n'adamfo ne dua na honam ɛfɛ sɛ honam kankan kwadwo honam bɔn kyɛn no ɛbɛkyi wadu abayɛ fɛfɛɛfɛ o a eduabɔ wɔsi dɔkta menim perfume a mento ne ho yɛ fɛ yie etu oni etitiri ne ani nti na atwa mpena wɔ kurom ha ɔmo to spray ɔmo mani bi fira brokyire ɛhehe kwadwo o spray a first 5-10 minutes ni o ni problem wɔsi kwadwo sikani bi ba me nkyɛn ɔbaa me nkyɛn no wobɛgye di sɛ mene ne bɔɔso baako wie no ɛdan no asi ahyɛrɛ akɔkɔ so asɛbeɛ totobi abɛgu dan mu wɔsi kwadwo ɛhɔ kankankan na ɔmo ɔde ne ho so de wɔn te ɛhɔ na man sɛ come on pɛsɛ mi kɔ abɔnten konya fresh air ɛdan si asɔ air condition wɔ mu fresh air baby ɔsi doctor ɛnyɛ mi body ne bɔn no ɔnam ni sɛ air condition mu wotumi tena mu ma ho bɔn duabɔ eti kɔjɔ duabɔ no yɛ no nkɔla bɛtɛ bebree obi bɛtuma bɔ odua sɛ wo mɛ sika ntena wo nsɛm da sika bi a bɛtɔ nsɛm bi a ɛnhye adeɛ fɛn ne sɛ ka ɛne wo nante saa kɔpu wo dɛm nea wo kan a obi timi bɔ de yadeɛ to so a ho kyerɛ sɛ ne honam kankan na de wo kan ɛno no yɛ gyina bɔ da so ne yɛ bɔ anaasɛ yɛ gyina hemfa na ɛbɔ sɛ dua no kɔjɔ ba bi a bɛgyina bi a bɛbɔ dua no bi ɛbɛyɛ so na sɛm hia no wɔka wɔn sɛ nipa na ɔba wo nkyɛn a te sɛ sɛ woba yɛ hɔ a waha yɛn ɔte ase waha yɛ sɛ yɛnyɛ wɔ adwuma ma wo eti deɛ ɔbɛka no ɛno ne yɛyɛ ɛde sɛ metwi waba bɛfa me sɛ me nkɔnkɔ dɔ wafuo ma wo wotu ka sɛ o dɔkta twama ne nkɔ aseɛ obi kura tu ka sɛ obubu so ɔte ase o si ne nipa bi abɛsi aka ne sɛ obɛsi ayɛ de ama no ɛde sɛ obɛsi ayɛ invoke spirit to work na ɛna ɛyɛ adwuma baabi a bɛgyina biara no wo soma ɛkɔ kɔdwo yɛ adwuma ma obi madam ba ne maame sɛ dɔkta mente ase meba ho yɛ fɛ yie ɛmɛma ti bɛbu ma mu kotodwe sɛ mema ne nware no sɛ mete ase awie a dɔkta ɔtotɔ ne ho nneɛma nyinaa awie a yɛbɛhyɛ date nipa ne ma bi nipa no abɛbu ma mu kotodwe apakyɛw ɛma nkurɔfoɔ bribe nyinaa sɛ ɔmmɛka bi ma no ɛsɛ ɔmbɛtotɔ nneɛma no awie no na ayɛ nnɛ ayɛ kyena ɔnwaa no saa na ɛmo anan ɛno doɔ na aduabɔ ne abɔ ne ɛde ato ɔmo so but yɛhunu ɛne when ehu paa deɛ wo kan because dodo na adwene mu sɛ dua ɛbɔ bi dua ɛyɛ wuo nko a but deɛ wo kan so mehu sɛ ne ɛno bi yɛ kɔ so nipa brabo na sɛ dodo na yɛ duabɔ na akwadwo ne ɛkyɛ ne sɛ yɛ ne duabɔ no bi wɔ hɔ a ɛdu toɔ san ata akyire ɛno ntina me ka time a yɛfrɛ ne sɛ afia soa ɛne kyama baako pɛ case ba wontumi case no na meka bibi sɛ gɛn bɛtuma de nano akɛsɛ mabɔdua wo bɛka sɛ bi a mayɛ menyɛ maadwom yɛ fran ɛtumi ne ni case menkɔ baabi a na ɔgɛn bɛtuma fa akyirɛ meka sɛ sɛm ɔnam na obi di nkɔmmɔ gɛn bɛtuma san fa akyirɛ akɔto adu nti ɔto adu aduabɔ no ɛbɛyɛ adwuma nti amafo ka sɛ asema gɛ kɛnyɛ no kora kɛnya no ne na mo na nyɛ aduro no a adua no ɔbɔɔ no ɛyɛ adwo aduro no ɔfa akyirɛ kɔto wɔ similar cases si de bia obi wɔ a abibi timi yira ana asɛm bi timi si
ai ne osi nya wabodua wo se do no wo bie fidi na to etini pa na opo ni nguase no ade achi ha na otu hu kwan ara akotu wadu onu se dua bona wa bona enya no kreti nya ade be ye adwuma ne ma dutu e de kwadwo eni asem ye obi adwuma mfiri se nwan patemo wo akwadwo obi sika na sika na akwadji ye no ayonko ne da msem ya wole mi nua no twen na oba no mpie na msika ne ma oba no bi se sika be ni wo se mare ate mo peso mu ne ekoso mu kura brabo enti ma amni pie no sika ni nyeje kojo more than 3 4 5 6 years na dafu ni ntue sika ne ma itafiro o money pressure sa to decide so be dey obekunu afiri wi ase okay ano okotu na du aduto eni asem na nshaka yakopon se ye kasa programs so ya no te nka no ba na se sa social programs so me ye kuma se me modi obi ba bontin se otobi do prapram ana ma me ba so otata na so obetu no okuma me to twene wa man ba bia kwadwo esi weni eni se papa no hana dwene ejo de ne kwaduro so akotu na do no okuna fiwo sika sika na omumie nko antem na nim oni yire no okunu wi asa ani ya ka cho se eduabon no kwadwo eye adwuma pa anya agro ne ogu wa obeso ogu animu ase no na ade na nye wo na ye no na ofa echi akokotu wadu a wo ye de aduro na otu no be ye adwuma kwadwo obetimi kwadwo obi yire ohere ni pakura akwati ne yire no ene ne twima nso ton no peso ogu n'anim as ana mu wasa mu ntunufo ana oba no sam ne tom pese me ware no waje no ohere na oha otimi fa komisu atu aduraku se onye dedebi na adentina se adutuo no huhum ne de sade but omuntina ase no mu hwehwe asem a wo da bedda mu ansa na wo be adwuma o maye kwadwo oni se oni bedu o ha oba wa ware ono opene di no yes tamo ti oba ni to no ware no mpe no no oba ni nya ware ya pere wo so wokunu no sata no beso di no eno so ye wa hohu ni bebre o mo se niam sa no mo pe ono no oye blood sugar onu moja owu kwa kwa be fa so be nya moja ni bia no edi so oba mo dia na de adwuma bi se bre ne dia anya wo ye adwuma no de atwe ni moja no what I say I say onko fo be okura wi ase a uko nya ntoko office o mo papata no ba be she ntoko na chi no mo je mfaso o de ntoko ya ba Ukraine ebi su nya mfaso o bebre obi wo no bi su nya ho mfaso e di sa wo no o ma se de so mo de o be se ni pa brabo no ma num ni pa moja e di o mvoko wo ma o ma tell so mo de o di asem ono se wa asem na do se nye do nipa ye kaje se kununko a obekunu se no a obese no etimprepi no eduabo ani adutuo no so so ewo so betu wadu dia masa ene no gire yi no so ntu wadu ana so bebo odua dia ene so office a unya hwedi a unini ni asem na emprepi no duabo no esa ewo techniques wo okay obu a obodua no obaifo owani okay eto obodua no a wod na ni na da ato akire elisene dua na wose kesi ye ofa na be ya ma na aboroso ko yo ati asese eto dua bone de ebe sere abrabone de ebe bebre ato achew eni ma nko yi no efa bebre eye duabo enu ti akojo last se be sa probe to 1 month ni ye program bi se protection yeah nipa wo to protect wo si ho kwan yes eti kwajo be busa mi se eti doctor di say o protecting wo a ye bo dua enya wana is true enya wo okay ye tu adu a enya wo okay na se wudi fo di adu abon betima ye adwuma ba du tu ono wudi fo adu tu ono ntimi ye adwuma okay because ono no good or bad no jina ho ana wo su je o ma good nko a edi say be say ye adwuma no woni de na ntimi nya ba woni de be nya wo okay na o ka say
obi wo ho a technique wom ne se owani ejo bo sa aduana a obehwe se be ya adwuma tra se de na wo se nkaye na ye hwehwem enso ne hwehwem awon ne transfer mu di asem e wo duabon na se wo na ya bo sa aduana nipa no wani mom de bat udi pema etimi ya adwuma sa baby enya adwuma so odi bim de enya adwuma elu ti o so wo se udi bim ti no wo se duabon enya adwuma ento betu kwa akotu wadu aha okay so se duabon enya adwuma onim ko se enya adwuma ko bible ko aka se men ha obi ana se nya obi ade a enye e ma ne mfa ni brenye de e mo obi a ne o du to ne de bible anka ho se oni de onim se papa o se boni o obetuma bo obetuma to odu e be ya adwuma na oni mo bo se edu to no o ya aka so omo ma wo hyewu sika nyina nwie wa hyewu sika nyina nwie no asa wu aka ho eto be se wo japade a wo ye na saase so da chi bia wo ma e be didi wo no wo be hye nyina ansa na wanka se wo e fa so be ne ba so bia ma so okay na eduabo no India etoda ukra kasa wo kan obi timi gya bi no aka obi nso e gba okuta kusua no de abo ni mienu susua ma na dantem na ne tell se eduabo no kojo nsem wa chiro ubodua wi a enso na wo frɛ no no so koda nase e de fe se wo ko wo se kan so se wo twa aboti a boja ba se kan no uwi o so wo se kan mebo a ya enu ti wo ubodua na o se me de bi ntimi nya da aje ma ho meda wase o enti nipa asemasi se wunya ni wi a fa ne mada ase ba wie ne so so asom wasom ne bom enso bi wo so ho ne mra enso bi wo are ko die ntia wo bo obi dua no saa de no fa bi nya obi da na so fa bi nya obi da dia a obeya adwuma ne so de dia obi da dia a obenya ase obenya nipa ko enu ti na se abobonua na wuo okay we enso bi mra na wo ke enso bi mra enso nya na tesa enso nya na tesa okay sense wo so na de bodua no unim ne ho mra unim ni bibia ho we na oti ya answer so enso asemasi de obi fo ade ala so obi jejo na afre na de ni bondua enche na akuno enu akeke na ate ana se sinso de uko bubu pan ugumu a na ade beja no ebe ya adwuma unim mra wo ho enso bia on mra yo enso bi wo ha so no oba akoda ena wunware ye na afre no kura akwadwo obenya wansa wonyin pako enso wo ha wo yo ba wo chimam wo free chimanu ena abo ni din di bodua obenya ansa wonyin pako ena enso pawa enso wo ha wo enso bia boada o frɛ na obenya ansa okonya we nti we se duabo otimi ba na obo ni no owu ni ebo no so no owu na aye daisi okay nti se kokko ye daisi sa ne dia ni bia ni nyina no so na chiwo mo wo se mu ye ni bia ni nyina ho amamre na edemo eno ti na si duabo de wonya baifu a ananse unim dua ho na ta ye mabodua da ku dua so na be frɛ no ba ku beku se wonim ni opɛ ni ompe edu go de wo ni pani dua no sebia so sebia nyaado nipa no ofumu tu kwan ene wakowu akwantu anase okra ofumu ko baabi ane nipa no kwakowu wante tama so okoda so ndima okoda etu owi a de wo mo ba be das wow yeah na etoda se obi free so adi bo bi dua na se nsu no be ya adwuma na se wo metsa sa hwehwe di asama wo de be da wo de bo se nipa de dua no ebrebei ena ebam ansana action bi apiem kojo ya santi memo ade ni enim ni se so bi bo dua na 12 moya na wo bi osunsun ani enim ni kwan a otimi mo ye de mo dane dua no e ma ne yi ne o se 12 nyabo se wu mu a eyi so ensuo no so ana obi osunsun ani wa se india doctor abetima ama ne be dane dua no ma yese na ma ade achi so a ahonhom na som ma kire sa asem no wa ha se kwan o mo fa so mu som no se ade achi so 12 ni nyamo mpa ho de a wo ye ho bibia eyeyi ene de obia ye
either say sunsumu ani uni sunsumu ani enu aso be follow procedure wọ́n sẹ́ obi kò fọ́ kò sùn ní obo dua ọ̀nyẹ́ bẹ̀yìfọ́ oní sunsumu ani ẹ̀sọ́ òfin èso ní bó dua ayé yìí it is a 12 mọ́ẹ̀ that's also fẹ́ ebi a say a. eti ẹ̀hìn tẹ̀sán bẹ́ẹ̀ ni hom sẹ́ ọ̀bọ̀ ní foforọ náà sẹ́ 12 ẹ̀nyá mọ̀ọ́yẹ́ ó ti mi dáná ní ma yé yìí no ní mo after 12 na jísọ̀ akọ̀ nsuoso ẹ̀hìn tẹ̀sán bẹ́ẹ̀ ni hom. and ẹ̀tẹ́ ni sẹ́ ẹ̀bọ́ anadwo 12 a àwọn ọmọ ní nyinaa tena ẹ̀pono ho ọmọ pẹ́ni wọ̀ hɔ ètò ọmọ pẹ́ni wọ̀ hɔ ẹ̀họ́ na questions ní nyinaa bẹ́ẹ̀ rise nsuo no asɔre my lord ẹ̀nẹ́ obi fẹ́ mi ẹ̀wọ̀ ashtown anaasẹ ẹ̀wọ̀ sunwan anaa bọ́ọ̀gá ọ̀fẹ́ mi bọ́ọ̀gá no ọ̀sẹ̀ obi akọ akọ̀gye ne kunu ama ọkọ akọ̀di ne ho nkọ̀nkọ̀n sáré akyere kura ma ne kura ba bẹ̀bọ̀ no nti saa ọbaa no daakye bi a so ọware na sọ obi bẹ ne kunu ho na sọ ne nipa korɔ ko ntɔkwa a edua no nya no bebree hɔ obi tumi bɔ dua sɛ mesi mi wɔ kunu wadi mi nkɔnkɔn asa akyerɛ mi kunu ama mi kunu agya ama ware mate na emu no daakye bi a no sɛ ɔso ware na ɔbaa bi ba okunu ho na ne yɛ kasakasa nsuo ni asemesi wɔn nya ho eduaba saa no kɔdwo ɛnyɛ adwuma sɛsɛ o 1000 years kura bɛ yɛ adwuma ebi a meka sɛ wɔn afa anya asɛm 3-4 years 5 years na aware yɛ ɛna ebi kɔ yɛ okunu adamfo esan sɛ yɛ sunsun mu adeɛ nti no ɛbɛkɔ akɔfa kwan bi a wɔbɛfa soɔ ɛnyɛ abufuo akasa ama nsuo no nya ho edwuma sɛ obufu yɛ no aa ɛna system a wosɛ ɔta ne kasa wɔyɛ ɔdɛn ɛnɛ gɛɛsi aba no ɛhɔ nsuo no nya ho n'ata yɛ bɔɔdu yɛn bɛyɛ 5-6 years no na onya nware yɛ eti nsuo ne wuni asɛm baaware yɛ no aa na bibi saa aba na yɛ nsuo no nya ho nsuo no wonya contact wɔbɛtwe wa so eti duabɔ ne deɛ wosɛ kɔdwo yɛn nananom a wɔn di anim mekyerɛ ahemfo ɛne mmaa ne mpanimfoɔ wɔn ani ate o wɔyɛ n'ekyi wɔn ani ate ne sɛ wosɛ wɔn mpiri duabɔ so wobɔ dua ne de wokɔ ahemfie wobɔ dua ne de wokɔ mpanimfoɔ anim na sɛbi ɛso wɔn nso wɔn adwene ho yie sɛ wɔn mma yɛn mmɔfra na yɛn ba ne kwan nkɔla ne kwan a kɔdwo yɛbɛbɔ dua worɔforɔ akɔla ketewa pre last year sɛ 2 years or class 3 otumi bɔɔli teacher sɛ ne madam dua ma ne wuyɛ kɔyɔ akɔla class 3 yɛ yɛn fɛn sɛ 7 or 6 years otumi bɔɔli teacher o number 40 something dua ma ne wu anka akɔla nkɔ ɛdɛ na ewu ma nka o so eti dua bɔ ne deɛ mpɛn fɛn sɛ no so ɔmu gya yɛn a na ɔmu antenetene a yɛn kasa ebe kunkum yɛn ho nsuo firi nsuo bi bɔ dua a ɛkyɛ ansa na nsuo aba nsuo bi wɔn nso afra sɛ yɛ dɛn na nsuo ɛma ayɛ nsuo bi na dɛn. nea na ɛkyɛ ne sɛ obi wɔ ɔyɛ nipa papa ba asɛm bi na ɛbɛ fɔre no ba ahohoro no ɔmo nkɔnsida saa nipa papa na ɔyɛ no nti obi wɔ sɛ nipa papa na ɔyɛ ne nti no sɛ ɛbɛ saa na ahohoro bɛ so ɔmo fa kwan bi so ne yɛ sɛnea ɛbɛyɛ a adeɛ a wayɛ no ɔbɛtumi asa nipa no koraa aba together na ɔmo asɔfo wɔn problem sɔɔte ase ana obi wɔ nso asɛm ni kankan o bibi wɔ no ho obi wɔ nso ane deɛ ofie efie ni yɛmɔ ɔmu dua ti saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ ne ka ho yɛmɔ ɔmu dua yɛdua ne fie hɔ sɛ abusua deɛ ɔmɔ ɔmu dua a ɛnyɛ yie yes etu obi wɔ ɔbɔ dua ne saa na anyɛ yie ne na ɔtɔ apatɔ no no protection bi anaa ɛyɛ pure protection kɔnyɛ si ɛyɛ protection a yɛn protecti yɛn ho ɛnfa nkesi sɛ ɛyi ɛnìmọ̀ bi saa o na ka politicians ɔmu kuku ana kɔmu kuku ɔmu kɔdwo ɔmu ta ɔmu ho rough hwɛ ɔmu hyɛ radio so ne tv ɔmu ba up the blows baabi sɛ wɔn mu ɔmu ban a nkɔkɔ kɔduru fie a ɔnkɔtɔ ɛdeɛ bi nfiri ne mpaase ɛmɛ kasa ɔsoma anadwo na ungu ka ungu hwɛ ɔmu hyɛ abɔnten ntɔkɔ ɔmu ko ɛne tv ɔmu si di ɔmu ho atɛm ɔka sɛ ne yɔnko na mìíràn konko ne ntontwene ade ewu ni kuroma ne yɛsɛ kwakwa bebi o sɛpere hɔ odidi o so dɛ na mu abɛtɔ gu nso abo na asosɔ na ne nyina kunu physical kɔnyo abrabɔ no nyɛ yi sɛ ne da hɔ saa nneɛma bebree ne wɔm etu wote hɔ deɛ protection deɛ yere ho wo ne oyere ne ɔma ne obi sua because wokɔ wo ban kɔnyo wonim ne ɔpɛ w'asɛm wonim ne ɔtan wɔ wonim mmerɛ bi ɔbɛtumi hwɛ amanfoɔ bebree adwuma egu nyinaa ɛfa no aduabɔ bi na ayɛ ne saa kɛse no ɔpɛni bi ma nkyɛn so doctor wɔn mi n'ase kyɛlɛ wɔte ne hyɛ nam san
o me ntɔ video esu adwuma mi yɛ kaa na me bɔ doctor sɛ nye fie ne bɛ fufuo no me nya nkwan ahwe a me kɔ adwuma gare ni beans dɔkoro ni moko ɛnua na me die ɔyɛ doctor mi timi di olonyo ɛne paano nam de aba fie ɛso still doctor bɔ na me bɔ ka hwee ni mi dɛm me ma kora kɔ aban suku mi hu ade a me yɛ kyɛ sɛ me hyi me sika nti ɔsɛ me bɔ ɛso still doctor me brɛ ɛyɛ mi sɛ me ngu saa na obi tie mi saa sɛ yɛ kɔ similar problem ɛyɛ ni sɛ ɛnu akwakɔ kɔtɔ aduro no mu anaa ɛnɛ kɔtɔ aduro no mu sɛn sɛ ɛka bi ni ahokyɛ bi aba bɛtɔ no so ohuru deɛ wɔnyɛ ɛnu ti kɔdwe wotu nipa deɛ adeɛ baako ehia kɛse ahobanbɔ ne deɛ ehia wowɔ adwuma mu wonyɛ adwuma wura hwee wɔso wɔyi wadi ɛyɛ papa wone wokunu wonyɛ wokunu hwee wokunu sɛ wo ho dɔ afiri mu mu mekura me no biem ɔbaa ne na wo baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum edi dadaada nyɛ ɔdɔ na afiri ayi mekura no ɔbaa no kɔ bibi na ɛyɛ mi yɛ ɔka na asɛm basa owie a ne wakɔfɔ ɔbaa wawo nson meka sɛ ɔbaa wawo nson ɔnyɛ ɔbaa o kɔdwo yɛ hwɛ sɛ ade ne firi ba wo ne ɔbaa wo num nsia wo so wo mpɛ no na ma ɔbaa bi a wo nsia nson no ɔna wodɔ no kɔdwo nti ɛyɛ normal obiara wo nkyade ne na wogya wode akɔfa no tie robo tie ro wa na gɛ no ekura no ekura na breaki no ɛne na wo ma mo la kɔdwo ntuvi sɛ ɛkɔtɔ kaa mono bɛsiwo ma obi ɛde kaa dada bɛsiwo wɔso wɔn mpɛm no wɔpɛ dada etu ayɛ ɔfa ne nkwa nkafo nkɔhwɛ n'adwene ɛnyɛ kwa eti bi se na ana yabɔ ne dua sɛ ade ne nyɛ ne saa kɔdwo obi wɔ anyɛ dua ne abɔ no obi wɔ saa ɔbaa wakɔgye kyam akɔgye aduro ɛna ɔde akyam mi obi yere na saa mma na mo gye aduro no wɔn mpɛ bɛrima ɔne ne bɛbrɛw debi a ɔhwɛ bɛrima a ɔno yere abrɛ no a sika bɛfie no a ne wakɔ kyam mi wukunu na okura papa oni so apam ofura ware na se no abɛhyɛ hɔ na kwadwa awo so mo sɛ ne mma na ɔne saa ɔbaa na ɔbɛɛ na wo no wɔhwɛ nkwalaa no na ɔbaa na ɔkɔfa ne ba a wo nsia ne nan ne num no anyɛ ɔne na wo yɛ ɔne bɛrima foforɔ wo yɛ ɔno no ma ne mmom ɔtete sika ma ɔmo edie kwadwa ɛyɛ normal nyɛ normal bibi akom yes ɛlu di yɛ sɛ protection yɛ sɛ yɛ wɔ awareɛ kwadwa yɛ wɔ adwuma ɛyɛ wɔ ankasa nipadua ofi a wotim ade wɔ adwuma a woyɛ wɔfuo na woyɛ galamsey ho kwadwa adeɛ bi a yɛ bi ɔso yɛ protection na obi a fa ho sɛ anhyɛ boa sɛ ama awe aho hwɛ sɛ ɔne bɛrima bi na brɛ wo ntoma baako pɛ wode kɔ afuom wosi wode kɔ asɔre wode yese kwadwa wode yese bɛrima ne nya baabi gyina a ɔso wɔ mpɛw ɛne ɔmpɛ wo ankɔnkɔfa bi a bɛburu 20 years bi ɛ afei na ɔbobɔ ne nufo daabi wakɔfa maame pani korɔ kyɛɛ waa ɛyɛ normal ɛnyɛ normal na sɛ na India wo kan sɛ eduabɔ no sɛ wo ahobanbɔ a ye bodua kwan bi so timi nyawo na hono men kyeremu ye menti ase because sɛ wo ni ɛbɔ ho ban a sɛ ade bi babia no ɛne ne ko sɛ ɛman ho kwan sɛ ne betimi kɔdwo ɛmra ho wakɔ yaya ahobanbɔ na ma no nkyerɛ sɛ kɔwie obi adeɛ yaya ahobanbɔ na ma no nkyerɛ sɛ ebi a kɔyɛ adeɛ bi against adeɛ ne ɛde ama wo ɛmra ho ɛne ɛwɔ na other one especially ɛne de yɛ te sɛ o nkurɔfoɔ bi the nature of ɔmo adwuma ɛna ɔmo yɛ ɛno no wɔ hɔ but under normal circumstances ne deɛ ahobanbɔ biara na ɛmra wɔ hɔ na wɔakora na adeɛ na yɛyɛ ama no ama waba bɛ faithful etu kɔ akɔ nnɔ sɛ ɛnima basa bɛ dɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ san dɛmɛ ebi obi si ayi bakayo kɔ na edwuma ɛkɔ so mi kɔ sɛɛ no sista abena a ne kuru pɛ n'asɛm nipa asɛm esi ɛne ne nyinaa na ɛkɔ edwuma ne na ɛyɛ ese odi ka wɔ abrabɔ mi kɔ sɛɛ no saa ne deɛ ɛnyɛ yie dɛmɛ no ebi a wɔfa kɔti kwan bi so sɛ nka wokɔ akɔyɛ ne biribi anaasɛ ɔkɔ akɔyɛ ne biribi ani akɔ ekyi akɔbɔ adaneɛ ɛne deɛ that time no saa protection ɛwɔ dɛ ɔno watwe ne ho ade ne benya ho nkɔnkɔ de fia ka no mo ɛno nti na ɛtwerɛsɛm no ɔse hwɛ na woanyɛ bɔne ne nyame ampaa wo amma kwan amɛda ho woyɛ bɔne nyame paa wo ɛkwan amɛda ho bɔnsam no nya wo
it is a compulsory say who was protection de bo nyina se be ye adwuma a wo ni protection wo na de bia obo ho ban na e kasa e kire no e bua ne fo e wo ho ansa na matwene ho abomanya wo kojo o kasa o be twene straight away okay the idea and say oh say o ba ye na ba be ya de no ya ka je say ade na wo be no empe we ana wan challenge na oti ase ne aya ade na mane ade na de to so di ade ko kanu le wo di ani say mi nye obi abone mi ye madwuma me ne me yere me costume me yesi se le be obi ntimi nye bibi ntia me ne me ma no e ma me sensi fo se le be ma madwuma na me ye na me koso obi nkoya de foforo e ma kamma e ma me nwane nya me yere ne me ma ho e no wa mo bambo na we no wa ma me ya ho bambo se o kwa akodi obi ewu obi ekura no obefi I see ene na say no ediabo no na ye se na ye ken ma nipa adwenyo mu se ye bo bi dua ye mo nso nko na mom ebetima ya kwagodo bebre so wadwuma wa wade wa kwantu everything eti no ma bi ho a koso nipa bra bo ye fu se ebi a ye nkrabia bi ena ni tradane ana se bi patredo na ye diabo a ha nipa bra bo pa kojo e se yare ya obo odua na no de yare na to so onku kojo obeton wa bro san obeton wo ka arusia prod arusia japade still enkosi hwe ene ma ni nyina san ho wi ana fro ku e ba so be ne ba ade no beku wanku dadaada wo twa ma sa ne wo nyina hye ansano e ko ba sa akwade ne e fa na busafo kwa benye skadi wa ko hye mo kire o pegu ni mas na at the end of the day no ye ko si ofuru no ko tuma ka akwa san hwe as me di pewu yes sanity that's otawa samai ogu animals efini ode ye no enu ogu animals enu ti no yese obebo ho ban ni won bo ni yie se animal ntimi ma okom kojo na be yese obi a ni bibi kwa na obetuma bo odua obu a wonya ne hwe kurara obetuma akọ ma besho edu akọ pass ma besho wo de abufuo beba no de ahia no afa kotikwa no akoto obi no nya ye won so bi asenso ndie wo frɛ na so di bodua enya adwuma oh kojo for all I know ni there sa media meme asuasumasi ye mfrɛ me fa bodua kojo enhye na ni hosa wọ́n sẹ́ nsuo no wọ́n ní deɛ ne sɛ wọ́n ahọ́ di ntimi ɛna wọ́n ma ne respect kojo o tó yẹ si yẹn ní obi aba náà bɛka kyerɛ sɛ baka mesrɛw meyɛ me program bi ba mehwɛ nimonyɛ nyankopɔn de ayɛ wo na mepɛ sɛ ɛbɛtena ɛpono no akyi ma me pɛ sɛ wobɛyɛ kyaa ma ɛma me a wɔn sɛ wokɔ wo fili proud nti nipa bebree wɔ kumase a akɔwɔ ɛnyɛ obiara sɛ me na mɛkyerɛ function no mebɛhwɛ occasion no ɛna yɛ sɛ nipa kɔ ɔyɛ ada me enti mɛkɔ enti wo so wokɔ abɛyi wo yam ama ni sika ayɛ nneɛma bi ama bɛ obi aka sɛ bɛyɛ ɔyɛ chama yi de chama ɔyɛ gudu o wayɛ adeɛ champagne no atɔ no ɔmɔ mu sika no wayɛ se ɔno koraa ɔse wɔn wi a sɛ kaba a ɔbɛsɛ 50% ama wɔn wɔsɛ na obi epirisi eti adanti na suo ne dɔɔso na ɔno nkwa na afɛ no eti ɛyɛ na ahohoahoa ɛna nidi so ɔbɛyɛ ama wo etu fɛ no ɔbɔ ne ti tu fɛ no nkɔ ɔbɛyɛ ama wo. Wow, sir. I see. Abusia time with India spiritual doctor and when you go to a wushi, then you catch it. Say time with India spiritual doctor. As we, Jumadia way ye didn't come say ya, and some India cano. Ayana told there be a sefem, but in Yamono, Nipan and Sohe etono. Ye kwaye be amanie. Ye no man a bun sound. Say I'm fair. Na ato sore na yense bibribe wodi ene se bepiem e wo da so ye na e haum se sitie bia no wo no betena se one on one na wa hwe no aboa na ha no pa no basibire atimi edi ama wo ti de bia nda ye ka se ahomambo e ade ehia pa ye ka se wo pa ahomambo ma papa se fo adwuma usika sem wa wade wa wo uma ubi bia ade bia ekuta wa brabon bia ma wo mu edu bia no omodin se obetu anamon
na ko pa homambo mapa wo India spiritual doctor enten na timi abo pa yade be na etetew susumu anase honam ni nya India spiritual doctor ena me kanfo e de ma pa wo abofra ketwe wontimi nkasa anase wontimi enante nya India spiritual doctor edam nipa ne kasa samache nambo eduam modinatina enkosiaga misrawo ene me kanfo India spiritual doctor edam asefa modishe nfa mfa nenko na India behwe no aboa mo pa na timi aboa ma bia koyi edam mo abusua sika kokko e ofie ye modia e benda motimi sense kana ye nse bebrebe mufuma ni nche bahema kokko bi 80 mu India spiritual doctor obehwe na sika watam ade edam mo galamsefo wayo tutu de ke wash inde keka hu nyina ebia ye kase wato asase fufuro bi e wo so hu se sika e wasase ni manase sika ni nya India spiritual doctor befo no ono bekwa asase no so duru wona sika obeka to sika ni ho a obeka to nemom wan koto sika amfa nto antwene e India spiritual doctor da make fo e di ama opa e tweya de ekuro atu unua bi wo fa papa mama bi ubusere wo fa bi emfie bebrebe de bia kura ni ayese ko yesa maifo oboso nam enya no kweda bibi enekutam mekanfo India spiritual doctor e di ama wase abusua mufo de hye nko wate na de wumbia no obada di e da che nemom eno na chi no wahwe nyoma aguakwam e di ama na wo de hye no onso wotibele nipa ahudie e India spiritual doctor da mekanfo e di ama opa e twade e ha adwena na e India spiritual doctor wobo bi hoka kwase buo e pacho nyese kan enye magbo enye tuo e India spiritual doctor obi ade woka oso wontua ko India spiritual doctor ha obeti nsema dusika e di amao obi bia ira na wo se wo hwe e di abo aye ka ho se obi abo odua edutuo anase de ye India spiritual doctor make am for e di amao awomawuo wo ba kwa wu mienu miensa ni nyina bibi ne kutam wate fadiche mo e no ayma kokobi India spiritual doctor na obehwe no abo pa ahinsam aftan ye wodia enso abusa penso onfa mawo ye India spiritual doctor da make am for e di amao ensanom wodi bia to mutenta na panyina wo hwe moda no adwonso oba akoda na nyini wontimi nka sema madwonso oda no adwonso akoda nso nyini obi peso sa akwa ndache ye India spiritual doctor na make am for dem afọ ntirem e wa hena kokobi 18 mu na ko na afi wo hwe na omwa na oba no na nimu nyama oba de de man no esantimere enimu na wonyina sebe enuma ansai amfa maw bema ye kase bema afọ wa ye ketekete enamu ya de teteu gonorrhea syphilis and the kekawama candidiasis misraw eho asa infi wasna na ba otimi trust eniasem eye India spiritual doctor da make am fo and the amount promise and fail spiritual marriage gono medical catcher eye India spiritual doctor sanso na ye kompo e how pa for ntem e wo ho obehwe mo bo pa we do be kan ye fasika enkan na dache akonya kirasem we do be kan na anane afro amaw na fa hodi atima aye wodia do I say love me alone dina ye India spiritual doctor woni tayo ya ye wisiri ya see glaucoma e de woni so pressure e woni so besro e India spiritual doctor na make am for e de am for ni chemu e wa henma kokobi 18 mu oboase ne kuma se kwante pon so na me no e kan uduru 18 mu a wo sani fa so signboard esiwo ni person ma wiada fifini for ni ehwe tete so sa aro no follow e dan kama ya boso red refie ho odobodo sa body bi kware SS wo refio e ho na India spiritual doctor wo obehwe no abo pa eye eda ye ya wada efiada memreda ena kwasiada eda ya wada efiada memreda ena kwasiada anopa no so de kwasi anwumre no num na India spiritual doctor wakwakwaje na home miso ye screen no as numbers na miensa fam baako ye din komo wi a wo fe India komo bi o bi antomu ase na onini wotina obode de yankwa echenya foni chima no kokko na fi India no betina se e how say zitie bia no oba diagnose obedum suko na fi de ombia no o de gua kwam de ama na so fa hudie aye wo de abusua munyina munyitwe na mkokopie mo na bibia etimi enkoye India spiritual doctor tifanoma no ba ko efa to edi komo wie pefre no na komo bia wo ni India spiritual doctor ini India baba yesi ya bo asuma si bia ana obenti bia ye koye na si so we de eye subrafo eno ene de yi ye ka se subrafo no so tede ni trimu yetin ofere djuma ni agro udi agro o me na kum nipa no okay okum nipa o kura na okum kwa no osere
obeye adwuma no subrafo obeye adwuma pa na nye abrafo ni nyina sukọ no mutimo de ebi ye fufuo okay eso mutimo de pa o se me kan ka cho se nipa woni ahoden em wonye gidie du onu enu to o so be so o yire no ye bibi ma usampa gidie na wonya no mu usan de e si fom obeye adwuma no di ama esuo ni na ya sande ani na ye esuo o ye me kan cheche enye nsuo kwa na di bodua ye de nema bebre bodua ni akasa ni bodua wa de wo etim di bodua enna ma na hunu mu baako no ye de ye nkyerɛw okay ko ma ne se hu baako no ka hu bie mu a etiate mo usa ye mo pa omoto ase eri bodua eye adwuma ani esa wa another one so wo go fa picture di baako no picture especially here loving some yeah wo la betu nanim no awuro no no aba ne ne e di a kire picture no kojo ye o se esi ye no ene di odi ago be kun step ye go be wa bra bo nyina be jokolize wo ye sa ni ma ni wi a obeju so go picture kojo wa bra wa si team wa bra wa si picture ne keke no kojo enu ka de hu che ba ko no enu ti na me sure say enu no omunhuriye no ke ko de mema me fa so ko memo bo ti duabɔ ne deɛ ɛyɛ adwuma adutuo so ɛyɛ adwuma etutua no ahwɛ ho fie kwadwo nipa bebree ɔmani nyɛ adwuma ɔmani afira ne a bebree no yɛ duabɔ ɛno tɛ de meka no maka biem sɛ ɛbɛyɛ better sɛ wobɛ protect wo ho because wonnim ne ɔbɛpɛ w'asɛm ne wɔmpɛ w'asɛm kwadwo ɛdan ha kɛkɛ obi fɛ obi ani ɔkɔyɛ sɛ bra nam di kan bɛha yi o sɛ why ne sɛ also 125 million was maybe the and run and buy the nipa say down it down was it 35 million but 35 million there's a zero and here we 25 million we 35 why 35 million na balance when you be ashamed and na ga no need scar to any yano sa she say wo scar and na aba beji dan film so any ebe so obenya ni e dia behwe dan ne kwan abotena dem o free boy ni wow ni aba bebre ene ho odi say we no ni nipa no ni ni asem eduabɔ no anya adwuma watu na du afira nani ɛno ti the best thing wetin mi dey tell say yɛtu yɛn nsa afro sɛ okuma sɛ ahema kɔkɔ bi 18 kwadwo bra ne anya ahobanbɔ ne mmaw deɛ ɔsɛ odi yɛbɛmu wadi deɛ ɔsɛ odware yɛbɛmu wodware deɛ ɔsɛ yɛwodi pum yɛbɛmu wopum kwadwo wia na kɔw no obiara ni asɛm because wonam hɔ no wodi ne ɔpɛ w'asɛm ne ne ɔtan wɔ na protection adeɛ baako yɛ na anigye wɔ mu ne sɛ woyɛ protection ne wie a ye wa de yakopon esa se no rodwa du nya le free ye fe say before and after a birthday so ni asem be hia either say asem be si asem wo du ho ana be free ho ansa na asem na si ni pa wo hia we de na hia esi abra ho da yes we nya fe na he bogra proof ana wo ko bia na hyew wa ye yere da bi yakopon abon wo ban spiritually physically edi wasie sebia so sebia nya ado se store na ikwa na wo ya ye be bom ko uze kwadwo ye tu wi store bia ni abobo store bia tra di abobo tra ko wo kwa na niema wo heavy e ba ndi sei bia nko obi ba enkofo timi ekonya accident na bibisa na di baba ku mienu bi no mo san o ka se kwa enye kwa okay abusia ayasam ensam de India kan bi ni nyina ne se wonim ohawo ogba de ya adoma ochira akokọ di ko foni che wan okokọben 18 mu na menim da se duabọ no nyese yabo bi de wawu nko a enuma bi yakoso ni pa brabo ma ama aye kukuhwi ase ada de do na fado na ye duabọ wadwuma ya kese no musikasam wawade wakwantuo enuma bebrebe ya se no afei na wate no mabi ase etikọ ne kọ hwe wudiem idia wo kira wo ye adwuma ye adwuma da ya wada efiada memene da enda kwasiada sele odi ka ka ye no ye okuma se ahima kokọ bi 18 wo so ofi manso kwan so na eba obo ase ni odi bi ase dunkwa wo ye fi sa kwan so a anase mo ta afa sa kwan so wo be se nua da bi ai de sra kata so e wo kwan no pe ye sambol so si wa
na ne yɛ sɛ wobɛfa yɛ numbers no na ɛkye ya wɔ efie memene da akwasiada simu na bra ne no ntanse woba ne no yɛ hwehwɛmu na akwadwo 50 cedis yɛ wia ne wo bia ne de ato anim so wo anso a ɛfa kora tumi tua ne ahyɛ ase ne de ama wo no sɛ bia wo fi sunwa kwan so na ɛba anasa sɛ hwi kwan so na ɛba me pa to san sɛ wo fi sa kwan so ba no si wo sofolai usi sofolai a busa sɛ wo hwɛ ahema kokobi station omo cha ahema kokobi station afa ahema kokobi trotra ka che driver ne sɛ me pa to mesi wa ahema kokobi 18 usi wa ahema kokobi 18 mu a wo nsani fa so a ya hyɛ so de na ɛyɛ ensa na wiadam me pa to yɛ hɔ no mu no yɛ ni machine de yɛ adwuma sanse no tufo yakopon be ka na enuko da bia meka atiefo amutemi ɛna aba yɛ o machine wɔ ne be kyerɛ woduro ɛne o machine be yɛ wakwa so si wu yɛ wɔ ne ntesa o ba yɛ siro tufo yakopon ne enu abompa yɛ no tufo yakopon be ka fa na enukore sanse machine bia no betima dictate biabo machine bia no betima dictate edutuo ɛnu ntihwe o yɛ ri akwasi malaria ne ma malaria yɛsi fever yɛsi kidney yɛsi typhoid ni na wa ya ene so enko babo India doctor nche otufo nyankopon adaroma ye no be bompo nyankopon be ta bibia re e de ache ye gina so apɛ ho akwanche ne de ama na so du aba enu ti esi ye kumase ahema kokobi 18 eda ye yawada efiada memenda ena kwasiada nemo so ba be sikeje tiade a u be sikeje tie busa ahema kokobi trotro ahema kokobi me check santase obuase kwan so no santase kwan so no unya kase o pahima kokobi trotro o pahima kokobi trotro si wahima kokobi 18 usi ya unseri faso a ya chance die ni so nembo no fire numbers no se ne be obi anfa double nam and then una twinam 0240 55 36 82 0240 55 36 82 0240 55 36 82 Daniel no translate ya yawada efiada meme da na kwasiada na ne ombia yen ka cho no tufo yakopon fa so na o sanka o fa abusia ni nyina no eti yesore number no ekwan ada ho se obetima free India na nko bi obia one no edi na ogbade mo china otu ana mako pima hino kokobi 18 mu na fe India no betena se na de umbia no ahwe na wabo na nso wode sidie ahye wafunu mu ma abusia ede ubesia na wotwe se ne yesa na ubehye ne mom hye no se efiada aidi animi repeat sa hwe ye frame baka yoko makramo yo wegenado for yemosom for India spiritual doctor na motenken ben fi bebre na dodo na timinka na de ba kwa ne hu se ayi bebre o na meko china meko ne meko ne china meko ufia be fo na dada no ntumi timimba enu tina ma brabo na epi so di ama enti e ka che